eje wa ya abawe ba wanya 28 years a ono de nyankopon e call ne mboa sesia out of market no eso ne so ntem e ma be ma bi be fa no eye ne ho ade ene ne kotena ya sesia de enkola nan ene wo ma je se wo mo bobra na entwuwa afa eye ne kunachi asanfa nanim ano odi ma yenje mu enchiremu embra entwuwa ne kunu eti ho na akoyese be ma no suspect won say eye dan no empress gift be kai say anka ne papa mu pa anka se oba wo be fa ukun na wa hwehwehwehwem anase be ma so obefa oyire phone na hwehwehwehwem anase obe receive calls bia enfra we ye no na obe receive sananka yenjai na wono impress oje ne hu di so no a fine woman or a fine woman e bia na be ma bia kwotro I love you ono po wonim na ne kunu ko hu ani nyina e de nsem ba nti one ne kunu eye hopes na do ye omoti ase se obia emfa ne konti we awale for ne ti ase je wane kun e ko fa ne ko na che so ne obi ebuku e wo hotel anka omkwa ko hia ne ano odin enti e ko kosa no waye menye na che se duabo e ko ba mu yare enketenkete bechiche eye eje wana ne kun ade ne Okɔmfuo ba ko se edrowra se wonye ne dro na Okɔmfuo no so se bi wayi ne nantamu srade na mmema ba ko for na ejewa ene omo hihye e ka ne kunu akasa edi duabo edi echi na sesi ameka se duabo no enya ejewa emu odin omode asem no aba ante na ahwe ya ante na eso mu se kiko na ye pa be manager so wo be dane eye eduabo na ma ejewa wanya ne fa ho de because ejewa no wagye atum se wafa mmema no bako for aka Okɔmfuo no eka ne kunu wagye atum ti na wo se duabo no be ma no wagye tum no wodane ma yentie eye anase yekohwe ne ekoso ewo eye wo yerepa sesia de hode ye dinsam ma yentie mra mene ba ma da ku bi mi kunu tran mene mi kunu tran oye me wale ni kwasa mene me fa na chi obo mdua ufa ne se kire me fa na chi ufa na chi kokwa man ko fa ba ma foforo na chi ukodwa me patane obo mdua debi tobo wiri sansam we ye wiri ye to ye uka me fa na chi na ye tra sasa ukọ afitire kache nse oba ware fo mi kodwa to so e na mi kuru so de gire me was a wo me won tell me say wa fa me cho say me there bi o say na so moi dia be wo gagra panyan afedua na so mu ti wi case mu to boase na chem de si potty sana ma be fro okunu me tio ejewa me pata obo edua ni so mi mu ne wo ye dey no bodia na me pata me fa na chi me kodwa em oba wale fo obo edua ni so me pata ni ene nso ne chi me ne ekọ na nanim ene ekodi asem na na say obaje me pata se na o se na yele ne me wo de chem ene ekọda ni nso ekọda ni wie susu minya ahoto biem ma yale saa ene na me hwaye de kakra meti bia nante ento mamba panyine no ene keto be ma toso miensa ebe kuma se o maje o no ma tinkura na e baro ene ode mensa she no manim se enkura ne mfa ensa no emele me ena mde to mpapa na mapa se enya ne sa tim papa fe no ye fe ne fita wiale saa kopim anwumle 9 afena no aso ne fon ena mapa busa na o se na busa afena se wonfa ensa na ensuma timi ba ya me de be dan panifo yejewa madam wonye mfeze you acha me ko 28 uware na wonfeze Atona minya nuru 19 ti aware afosa pato dabi sebema beti sika na wo hye wanimunyam waye oho ade wa wo sen pato me na wo nan no aka simple se wa ma wo kwa mini mama dodo afa wo wa ware achi wa ma wo kwa is so proud say wafa nachi ejewa wafa nachi man patani wafa nachi man patani owo yode jewa ya no owo yode na
Oma obini. Ukuru de ho kamel. Mampacho de bi. Ukuru ni udi agro enya ode. Mampacho no one me nni nkomo ne me nsere. Obefia no omuro mu na me. Ti ukuru ni unni nkomo a. Ti uko pem nkomo adia. Ba ma foforo ndwam no ne unni nkomo. Ti sam nkomo na wo de aye skills no. Ba ma na odwam ono ubedi nkomo a hours dodo say. Nyame adaro ma. Uwo nkwada e ofia na. Ti nkwada ne unni nkomo. Ba ma dodo say na wo fa ya ukuru bodua. Mampacho moye nan. Wan kano kura ubewu. Mampacho moye nan. Eje wan kano kura ubewu. Mampacho moye nan. Mema hudu nan. Mampachani. Ana wo se wo penkomo adi. Enti di odi kan a hufa ukura chi kofa no. Ti me pacho ono wantimi amonkomo no. Mi busa wantimi amonkomo no. Mampacho de. Ono wani nkomo. Ban say na di odi kan fa. Mampacho nam tunton panties ne boxes ne ntare. To yesen ko bebo amena nka me no ma na pushi konanim. Ena mam de me homa no. Ofa wen? Mampacho ni yesia o guest house. Guest house. Kura mutimu anase utu kwan ko akirichiri. Mampacho ni kuroso. On one kuroso. Boaso. Ada wona ma wayi wa senso de ya wo kawa na. Pacho de bi. Ti mema nine ni nyina wo nim so wo kunu. Mampacho na me ka kire o se me yo ba walefo. Anenti. Jesus Christ. Wo ka kire o sa me yo ma ware. Enso me kunu ni me nin komunti. Mo ni me nkodi nkomo ma manije o hotel. Mampacho. Nya ba ko. Mema hodo nine. Ti saa nine ni nyina da enim se wo kunu. Ti enwe ba ko si kura mo wo so hotel na so wo mo kuro. Mampacho ni kuro. Wo na wo sia sa mema no. Mampacho ibo a me kwa echiman ya no frɛ me. O sia wo he. Mampacho aboaso hotel. Na momoten. Mampacho sa atme ne yete adwumaka se new side. Ye no mo. Ti wo be frɛ adwumaka se no afra oba warefo. Nenti wagya wo nkwada enan o se numni nyina wo fie. No akose hotel ko sapa ho. How many hours? Mi busa okwa don hwe se wo ba fie. Ana wo be kra se wo tu kwan. Me no se ne wo si hye. Wo ya den na wo tumi nya time. Ko se hotel ho okwa wo ba fie ana wo ma fie. Mampacho me ko fie. Ti wo ko time be. Mampacho me kwa anapa 7 is me free fie. Ma ba time chi ma bele 4. Ti sada no won so anema. Mampacho me so. Wo be so akosi time be. Me so a bo fa na me fie ne bi so a me ko fa no. Debi me she time a wo mako school, ukunu kwa adwuma. Wo so wo ni ukunu nim sa wo kwa adwuma. Na wo she hotel no. Time be na utimi de wo ni amako achima. Ma ebi wa me kwa achima no afrɛ me na me kwente. Kwan ya fo bonidin. Na boy na afrɛ me. Bonidin ba mo di ka friend say. Patani afrɛ ne Queen. Ah? Queen. Minty. Queen. Queen. Mampacha. Ba ma ode Queen. Queen e yedi. Ba ma ode Queen. Chese wo sɛ di ne sie. Me se je wan ka no kra obewu. Mampacha ni di na obo kyerɛ me a. Wo wa ho ofa ba bi aduro. Wan ka no kra wo bewu. Mampacha ne kra no na me. Me se wonim ne din ba ma odi ka ofa obi yire no ya frɛ no sɛn. Mampacha ni di na bo Queen. Queen na Queen yedi. Oye de adwuma. No oye saman for adwuma ne bi. Saman. Tankase. Mampacha. Ote he. Mampacha no nti adwuma kaase. Ba no oye adwuma no aboa so mamponten. Enti Queen a wo ya tankas. Wudi na medical ba na mema ni nyina wo ka ho a fa nse guti. Ba mo na bodua. Wo bodua still ne yire ne ho nto no. Ti wo ka ho biara me yi wapie. Ti Queen oye adwuma o tankers fo adwuma mu ho awa aboa so. Aboa so biwa no na kasa. Aboa so mamponten side. Wo sia wo nam predo do say. Mampacha edos min ente. O sia wo nam predo do say.
Man pacho guess as a minute call me plan 9 young simi. You say a dawson. Just a word, jamwa, titi wa kwahem. I don't know who you're there, sir. Mommy, I don't know who you're there, sir. Who free one night saying, what free graduate, tertiary virginity. Who free queen decay, not to say a friend say. Mama, consider or a teacher, no Teacher, teacher no soon him so okunu. I no so see away. Man pacho no so te aboa so kwan so. So aboa so chese aboa so mama de. Sebi ebinom. Ko fo irenum kwa na mu de. Amin chan. Obey mobo. Ewuo, ye wu no ba kope. Man pacho. Yo queen teacher, they to so your friends say. Man pacho to so me ansa de me we finidi, me nimu ni. Bema what me ayi upioto. Asan wo so afa wo. Unim nidin. Won kamu no kura wo beko na de ye me ya ne se mo fra wo beja wo machire no oba warefo na wo so awade ato pampan so ni ye buru muko ani mo nyama wa ware mu ani mpratwe ne se me bu saw ani mo nyama e wa ware mu ani mpratwe ene se man pacho da bi de otoso nan kwai man pacho no so owo atiase tamuna yale ne bo me no na obi ko hu no so ya de pa ntimi kunu de ne man se on hwe ma me won to me to oba ma madura ma me ato no ne me dai arevosem he fa chese bile ma atiase Kenya se patani edora no so fai me patani bena wo yare sha se yi edie na wo kunu nim se wa fa na chi pacho da bi aban se no bodua pacho first one no oni me ye ntokantoka se wo hu e obusa me na me kan ne kora na obodwa de mesese wo de comment be ba je wa anya de be ma de obey na de nyina na so de wedi be ma aya na etayo mo ya pa ai etayo mo ya because emema omu chiti a edo enka ho by mba de chiti a ye de edo eka ho na chesa dwumbone abayitiru ekwentwa na mbeso akra